Sɛ yɛka sɛ dabehene a, ɔhene a ɔwɔ ahemfie a ɔhwɛ ɔhenkɛseɛ no n'adidie, ne ntomafira mu, ɔmo a ɔmbɛtumi atena ne nkyɛn, ɔmo a ɔmbɛtumi abɛn no, ɔtwa mfonini a ɔmo a ɔmbɛtumi ne no atwa, ɔmo a ɔmbɛtumi aba abɛkyia ne nsam ne ɔmo a ɔmo hwɛ n'adidie ne ne nneɛma nyinaa so. Kane no na anka yɛfrɛ ɔmo daberehene, nanso seesei no kasa no asesa kakra, seesei yɛka no dabehene. Na mpɛn pii no, nka obi yɛ ɔhene a ɔyɛ saa odi saa dibea no akɔpem sɛ ɔbɛkɔ ne kra akyi. Nanso dabehene no, ɛnam sɛ ɔno na hwɛ ɔhene no adidie, ne nsuo nom, ne mpaboa hyɛ ne ntomafira, ɛna ɔmo bɛtumi abɛn no nti no, ɛyɛ a na ɛwɔ sɛ ɔyɛ nipa a mpɛn pii no ɔyɛ ɔhene no abusuani paa a wɔgye n'akyi. Ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne twotwomutwo. Nti ɛno nko ara ne akonnwa a metumi hu sɛ politics kakra wɔ mu, ɛfiri sɛ ɔhene a ɔte so no ɛkɔ a, foforɔ ba a, ɛyɛ a na ɔno nso ɔpɛ obi a ɔno nso gye ne di sɛ ɔbɛbɔ ne kra ho ban, na ɔbɛhwɛ sɛ biribi bɔne biara nto no. Nti mpɛn pii no sɛ obi yɛ dabehene na sɛ ɔhene a ɔwɔ hɔ no ɛkɔ ne kra akyi a, deɛ ɔbɛba foforɔ no ɛpɛ dibea foforɔ de ma no, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛtumi ayi nipa a ɔgye ne di so mɛdi dabehene. Na seesei ahenni ayɛ fɛ, yɛhu sɛ mmabunu a ɔmo wɔ ahoɔden ɛne ɔpɛpa pɛ sɛ ɔmo som ɔmo kuro ɛso so ɛyɛ ahemfo. Nti yɛhwɛ ahemfo bi te sɛ Otumfoɔ Kwesi Trɔmo hene a, yɛhwɛ Atwom Akwaa Nwoma hene a, yɛtumi hu sɛ mmabunu aba mu. Yɛhwɛ Kuna hene, yɛtumi hu sɛ mmabunu aba mu. Saa mmabunu yi a na ɛnya baako a ɔno so ɛyɛ Kotonima yi a ɛwɔ mu yi a da ɛtɔ so 26 26 May. Obɛsuae akyerɛ Nana Owusu Ampɛ ɔtɔ so mmiɛnsa, ɛyɛ Oboguman hene ɛwɔ Obogu Asante Akyem South District. Nti ɛyɛ 26 May, Kotonima da ɛtɔ so 26 ɛyɛ Dwoada, awia nnɔmmienu 2 o'clock, ɛna yɛnnua yi ɛba bɛsuae akyerɛ Nana Boguman hene, na afei ɛfiri hɔ kɔ no wabɛyɛ Bogu dabehene. Yɛnnua Emmanuel Ampadu-Baa, ne nana paa so ne nnwomtoni dadaa ɛyɛ Nana Ampadu a ɔdi kan, na ɔsuae wie a n'akonnwa din ɛbɛyɛ Nana Ampadu-Baa. Nti mmabunu a yɛpɛ sɛ yɛhu amammerɛ a ɛfɛ na ɛhwam no, yɛhyɛ mu nkuran sɛ Dwoada Kotonima da ɛtɔ so 26, Monday 26 May, afe yi mu, awia nnɔmmienu 2 o'clock, obiara ɛnkɔ Obogu ahemfie na monkɔhwɛ ade fɛfɛ yi, na yɛnkɔtaa yɛnnua akyi na wɔntumi nni adeɛ no ma nyɛ fɛfɛɛfɛ. Yɛnnuanom asantefoɔ a mowɔ internet yi so wobɛtumi akɔkɔba ama yɛn na amanfoɔ ahu sɛdeɛ asante amammerɛ kronkron no ɛsi yɛ no no a, ɛyɛ so yɛni bɛgye ho paa. Meda mo ase.